any paganfo, the pain in our mission. No, for whom I pay in our Sadia Dano, who have never trust. You reach here, a charming medical. Yes, we are taking nothing. I should say. Anyone more than what he has seen classroom. No, I am wondering what don't and what impact and who can hear as so the demon kind and when you are seen classroom. And see, you are stuck as a mouth, number penny. Said when you young room could be deep, because you're the hearing of the man. Oh, yes, Christ of him. Amen. Yàrá say àwọn akẹ́sí yìí nà kọ́kọ́. Wọ́n ní mu nà wọ́n dẹ́mu nyinaa bẹ́ bá. Ẹnẹ́ on the 5th of February, ògbé àwọn atrasi. Yẹ́n nyinaa bọ̀ nkasẹ́ yẹ da wọ́ ase. O onyankopɔn yẹ́n nyinaa bọ̀ nkasẹ́ yẹ da wọ́ ase. Ògbé àwọn da wọ́ ase. Asòfòkú ni nsọ́ àgbọ̀ ọ̀gbọ̀n nyà da wọ́ ase. Nànà nyinaa nso da wọ́ ase. Ebi sẹ́ yẹ ká ẹbí ayé fi. Baby, I will do now. I will wrap it into our son. Said no one, I want enough fire. I can bring in Swedish sunshine and can go fire and so. Now, so I am going to give for my neck. Only I'm quite a lady share. Yet you couldn't know about him. Yammy won't go wrong, but I bet him on the pay you have. But when you're young, no can see any here. My Sudeka sent to Akuapem ma ọpọn kẹsẹ adodan kwan ọsàbíà yẹn nso mo asundwe kẹsẹ ẹnsa n'abẹn mu na ne hyehyẹ n'apẹm biara ọwọ ma ọgbẹman no ẹnyẹ nhyira ẹnyẹ nkundi yẹn na wàá sẹ wọn tie mu wọ Yesu mu amen. Asasi ya kɔgyina mu a mo adi bi ano nsuwansuwa nyinaa mo gye bi no ɛhum ne aha mo gye bi no abosontom nyinaa mo gye bi no ana ne adi kuma nre ɔbi bi ano ana mpeni ɔbi bi ano samra ya frɛ mu yi ne afrɛ mu sɛ ebi asɛm ne ɛreto mo anim osahi ne mfi ase no mo na mo hyehyɛ yi bɛbɛ mo saa de abɛto yɛ ana mo nya bi no oforokuma egwati yenya oforokuma isia nem oye esia do yo kwese oforokota so ebisa oni ne mpakamfo nyina ye hia mu wa ne na do krofo na kopiafo na ya na ayo Akuapem ne ye hia mu wa ye hia mu ha se de ye hia mu ha se de gbasa na narama duma obaye nyina no se de ne tuaso na samere Akuapem peja no Akuapem wura o sia do yo kwese before to so wonyina hia mu asamere ni aseme tietia o se mfrisia ahenu ini ananano mo siasi na mabre na ebe we se mo bre nyina eso aba mfaso me chima tinne Akuapem atse yereba be bobo ti ahenu no senti Indonesia and now you're from some kind of
na bibi a bɛyɛ biara no yɛde tuatua adwene na bibi akɔ so yɛde ka nyinaa ɛyɛ sikasɛm o yɛde ka nyinaa ɛyɛ ahoɔden asɛm o sɛ bɛwo wɔ ahoɔden a ɛna ato mpɛ sika na sɛ woni ahoɔden a wonto mpɛ sika ɛna mmerɛ mɛgye binom na nam yɛfrɛ mu nyinaa mɛgye binom na monka yɛn ho na nna dwumadi ɛnyɛ soronko na ɛnyɛ soronko wɔ Akuapem mu na Ghana bɛnyina wo kyɛ ɛnɛ Akuapem atena ase ne hyehyɛ ba ne bu kwan mu na ne yɛfrɛ mɛ mɛgye binom nsuosu ɛka no yɛyɛ ne tan ɔsɔ mpene ɔgyina wɔntia dɔne yɛde ɛne sɛ ɔhene gyama yi sansan yɛwu a yɛwu obusuo tuatifo Yeah.
period of merry-making and a spiritual awakening, and net. Finable, yeah, wicked spirit. Spirit be around that. And my young say, you're painful. You're young, female, airport. Now, every shame you want, you say, you're painful. No, be a good job, every knows. Oh, you're painful. Saturday, apples. The deputy see a petrol, you're na sa spirit and my year were painful na really and return me mandates view me did china harness inti in she share them cry na the actual when so far within the last 2 weeks we are creating the office of Odwira at 200 years. You have to be Odwira Secretariat. One purpose, say, a party for the camp, where your coalition said, one and a walk can sending in a apple. Division here, the papa and Okapi, or the papa. Interpolation Center now, and yes, secretariat, and a 7-member committee. With this decency, one do not cry. Very simple. You wrap us okay, see. Chrome, me, and one new man, and my year to be two, and 110. Indeed, I class simple legacy. Hey, yeah. Odwira, Kakamansu won yes, from whom I'm passing Ebra Secretary. Obidekasi, me, na say Adi, Obidisi, but now Philadelphia, a woman. Yes, a family, na bear account. Yet, Timakasi, Mao in Hidden Zero. 200 years, a dear honors you cry a yearly trophy. You didn't want to say, there, and yet, young Afashari about the sheep, 200 years, and the about the showcase everything that has made us Okuapem. Indeed, Secretariat will not start to yes, Obi Piara, Anopa, from 8 a.m. to 4 p.m. or programming and abandonos, Secretariat and over the Piara will walk out, person will be Odwira at 200 will be. And on the term, you're resting in Google to it, one will feel and what they call. Indeed, was it division, Piara, and so in your Secretariat. Indeed, they expected second division secretary, Abundant secretary, Yasman secretary, Nifa secretary, Bekupum, if we saw divisional secretariat, now Abba will be a member secretary. Into your point, be also one challenge. If a year come, your friend so far. About 30 counties and one be share and my anyone in brainstorm see now 200 years no bra year for them Emma I drink baby aba ansana mano besino me share some of the highlights we are planning Ebema year the beginning in the final or finality of anything that we are planning. And then, you're a pan-Kamanikakra. Okay, in March, you're best said that any sponsors, any Obia, not your sanga year, Odwira at 200. Really inauguration. You be share so Akuapem
and the privilege for everybody to know where we are and where we are going. Having said that, and to say, in 70 kakra so far, now Meta interim planning committee, and not or down within a week, in Shishaya, what day afterward, when we see a word band, living here, see. One eye, no man, baby. Now, they can propose activities for Akuapem Odwira at establishment of an exhibition center. The frame of temporary Odwira museum. Artistic enactment of Odwira history and rituals. Divisional cultural showcases, all 5 divisions. Phantom frog, drumming competition, revival and display of Abraham. Exhibitioners in their traditional attire. Abraham, night procession, candlelight venue, fireworks display. And only A. B. Educational, history, and intellectual engagement. Near so far, public lectures, access across all divisions. Odwira documentary production and screening. Education Day, Odwira quiz competition among schools. Historical presentations on Tetekwashi and Ogo heritage. Ogo in TME. Akuapem and the church historical and cultural reflections. We were so more. FAC, community development and social impact. The England can stop taking no more. Community cleanup exercises. Tree planting and environmental sustainability activities, health screening and wellness outreach, skills and development training for women, community mentorship and youth engagement programs. D, economic empowerment and strategic development. Akuapem Business Forum. Launch of the Akuapem Endowment Fund. Development of post-Odwira strategic development plan for government. E. Sports, recreation, and social activities. Inter-divisional football tournaments. Cooking competitions. Miss Odwira at 200 parties. Maba mo go they are Kensi. F. Tourism, diaspora, and external engagement. Promotion of the Akuapem tourist sites. I should speak the Bible. By my last count, nipa 30 and a million and a open a cinema waterfall. Yabeka 9 young tourist attraction sites. Oh, yeah. Ever far and wide. Visit to Akatamanso. One brand. You sure say by the count of a neck, I yes, you are in but 2 hours up Akatamanso. And diaspora engagement and cultural exchange program. G. Recognition and honors. Honorary awards ceremony. Within the last 200 years, whether posthumously or at present, for food people or tour, Akuapem Odwira.
ɛne gye sɛm na ɛsan yɛ ayerɛhoɔ sɛm ayerɛhoɔ sɛm a ɛwɔ mu yɛ yɛbisa yɛn ho si so yɛn ayɛ wɔ ahe mfe ahaanu atwa mu wɔn asoma yɛn mu bisi ɛkɔ kankama nso hɔ a na dɛn yɛbɛyɛ yɛn yɛbɛtwe yɛbɛpee dɛn yɛbɛka wɔ yɛn ti na nnɛ wɔde lɔɔre kora asoma yɛn a yɛn mpɔte dɛn ɛnnɛ sɛ ɔma no wura anaa yɛn nananom anaa mpanin a ɛyi yɛn anim wɔfrɛ yɛn a ɔkwan bɛnkora de yɛfa so ba ama ahenni sɛde ɛtɔ dɛ a na ayɛ mmerɛ ɔkakra kakra no wɔrekɔ ɔhene no nkura ansa na wɔbɛkɔ akyeame a wɔbɛto mpanin a wɔbɛwo wɔn ansa na wɔakɔdu hɔ no ɛnnɛ yɛyɛ sɛde yɛbɛka ne sɛ falaa nnɛ yɛtam phone a ne yɛafrɛ nana wɔ ɔbɛba saa sɛ ne ɔka ne street ɔhwɛ so nana wɔre wɔ ho abɛkɔ afɔre yɛn nso tum adua bi a ɛlusu yɛn nso dɛn na yɛreyɛ ne yɛ gyaw kra bi ato hɔ ɛnyɛ twa bɔne na mmom ɛyɛ apapasɛm ma mɛ na wɔ mfie atwa mu bɛyɛ mfie anum ne mfie asia sɛ woka Odwira ho a dɛn na ɔyɛ wɔ afei nso abɛto na ɛwɔ na wo nso reka wo mmɔden bɔ bɛn na ɔrebɔ wo yɛn ka wɔn afirihyia nana mene bɛkɔ ɔbɔnman ɛkurontiman yɛbɛka abom ne yɛtaa w'akyi ne yɛatɔ okramman akyi ne yɛde ɔsompa asom ne okramman afa ne ntampɛfo nana bio berɛ a wɔrekasa no anaa nana wosi wɔrekasa no na obi sɛ sɛ dɛn na yɛayɛ anaa afei rekɔ anaasɛ mfi atwa mu hyɛ yɛn ɛsiane sɛ afe biara sɛ obiara rehyɛ ne fa a ɛyɛ nkotaabu anaasɛ ɛyɛ annual report na wɔde rema wɔn ma no so Odwira ne yɛtwa no dɛn ne yɛka kyerɛ yɛn manfo dɛn ne yɛka tuba dɛn ne yɛwura no nhyehyɛeɛ bɛn yɛn wɔ ma yɛn manfo na megyina nkontima no anan mu nananom aka nso anan mu sɛ yɛhyɛ wɔ bɔ sɛ afe biara wobɛte yɛn ka sɛ dwumadi rekɔ so anyɛ dwumadi bi rekɔ so ama wɔn manfo na dwumadi no nso anyɛ de nama wɔ tudo okramman wɔ nana yɛwɔ tirimpa yɛma wɔ yɛma wo sɛ mfe ahaduonu ɛyɛ wo nana anaa deda mpa a ɔdika a wɔfi sɛ kia ne ɔnɔte agua so a ɔhyehyɛ fa a ɛnte sɛ mfe ɔha a ɛtwa mu bio no ɛyɛ wo nana kwasi akufu a ɔte agua so a sɛbe na ɔsan sɛ kia ne kuru biara nana sɛ wɔ tirimpa sɛ mfe ahaduonu nso sɛbe ɛyɛ wo pɛn so a ɛyɛ kora ɔbɛnpɔn kɛse ɛsi awɛyɛ ɛsi akufu ɔtɔ akufu nana yɛwura mpɛn pii na yɛbisa si abakɔsɛm koraa ɛyɛ dɛn na ɛyɛ dɛn na ɛsi na obiara mɛ na wɔ ha yi yɛayɛ nhyira na wɔka abakɔsɛm si 200 years sɛ wɔreyɛ official announcement na mɛ na wɔ hɔ nti yɛn nyinaa yɛka ho yɛsi yɛwura ɛwɔ afisiapa ɛwɔ kramman afisiapa yɛde yɛwura ahoɔden pɛ de yɛhwehwɛ sika de nana wɔde do wɔde ma na yɛbɛnya bi yɛde ataa wɔ akyi yɛaka ho yɛde aso wɔpɔn na kɔntima no yɛde wɔpɔn yɛwɔ ɔtimpa yɛwɔ ɔtimpa ha na mede bibi ma kɛse ɛbɛma yɛ wura ɛyɛ mi wura adɔnten ose ɔhona mmerɛ bi ɛno nti ɛna dɛ wɔntumi amɛka ne ho ɔne ne nuanom akasa ntumi mfa saa nkɛrɛ ɛma no na ɛnto okapere nyinaa ose dwumadi ɛkɔ so yi ɔno nso ɔpɛ akyi paa
nkokua nkɔmɔ a anamotu bi a mpanyini etu a ɛbɛma ɛyɛ 200 years Odwira aka ne ntamapa ɛfra no ɔta akyi ne titiro ne sɛ sidi a yɛka Akuapem ababasɛ a yɛntumi yi adɔte mfi mu no nea ɛsɛ sɛ ɔdena adɔte man ɛyɛ biara na wɔde poa ɛyɛ saa afahyɛ yi wayɛ ready ɔhyira ma ɔpɛsɛpɛsɛ na ne mpaebɔ ne sɛ mmerɛ no ɛbɛdu na yɛn nyinaa yɛte nkwam na yɛde ɛrusi ɛne anigye ɛdi saa ɛfɛn ɔda obi biara ase patro ne dam ase. Jasmine, I don't know you found them in young days. You ever come goodwill, and as always, goodwill. So trust it, no processable thoughts, no the two papers here. Also, we did not go and change the bottle of tea into the country. Having said that, the percent and there and you found with goodwill. When the member of you get two music, and ye na young fat. My new right of Japan and my family. I can't work with you. But that's the same one. Now, distinguished guests, sons and daughters of Akuapem, ladies and gentlemen, on behalf of the Jansi Division and in my capacity as its head, I am honored to extend warm goodwill and heartfelt congratulations to the Akuapem and all the Akuapem people on the historic inauguration of Akuapem Odwira at 200. The Odwira Festival has for 2 centuries stood as a sacred symbol of purification, unity, thanksgiving, and renewal among our people. It is a revered tradition that continues to reinforce the spiritual foundations of Akuapem while strengthening the bonds between our schools, families, and the communities. This bicentenary celebration is therefore not only a commemoration of longevity, but a reaffirmation of the values that define us as a country. The Gasi Division, as custodians of palace administration, order, and service, remains deeply committed to the preservation of our customs and the effective functioning of our traditional institutions. As we mark this significant milestone, we recognize that strong tradition must be matched with responsible leadership, discipline, and collective service to our people. Odwira at 200 offers us a timely opportunity to recommit ourselves to this principle. We commend the Akuapem, Nanano, and Odwira at 200 Planning Committee for their vision and dedication in organizing this landmark celebration. The programs and initiatives applying for the bicentenary hold great promise for cultural preservation, youth engagement, education, and socio-economic development within Akuapem. As we inaugurate this celebration, may the spirit of Odwira renew our unity, deepen our respect for authority and tradition, and inspire purposeful action for the advancement of our communities. May the next century of Odwira be guided by wisdom, peace, and sustained progress. On behalf of the
Wiase division, I wish Akuapem Odwira at 200 a successful inauguration and a memorable bicentenary celebration. Let us. The chairman said, "Oh, that's a man. Yeah, na fear ha yes." Na amani ene tradition ni bibiara tie yɛn commitment yɛ wa si yɛ de owu yɛ de nɔpare yɛ de ahobrɛase sɛ adwuma kɛse a wɔde ahyɛ yɛn nsa na yɛhwɛ ne edi wɔ da yɛase mɛmo yɛn nan yɛn akyi kyerɛ yɛn wura ne da yɛbɛkɔ so ayɛ yɛn adwuma pa yɛma na afiri apa Odwira 200 ɛnyɛ no. That's yeah, come let us. Yeah, I see. Somebody didn't do the fact. The next year is a ball this year. To see you do that, to do a viewer, also and the square mom will sell share or anyone. Mom will sell. Yura, Abakanfo, Nanano, and your mouth for a share for him as Yamayina, who Africa, Empasa, Fidei. Ina Yaoda, na Yiri Yaoda, I am more stressed than Yayo. Now, on my move, I look at Mam. No drop, and if you pori, if you haven't. Na ɛkyerɛ sɛ Akuapem yɛ wɔ aduoye sɛ nipa ti to ban fi amanɔne kyikyiri ne bɛnkyɛ wosi yɛ Odwira ɛwɔ Akuapem na ɛkyerɛ sɛ yɛne nanom saba a wotwa to hɔ ɔko a wɔkoe wɔn mogya a wɔde gye Akuapem wɔahoɔden wɔn sika ɛne yɛ keka ho nyinaa hɔ na ɛkyerɛ sɛ ɛso ho yɛ America ne si yɛma yɛwura abo bebree yɛti abakɔsɛm no yɛhunu sɛnea ɛkɔe ne nanom bɛtena ɛkɔ asu ɛsɛlebreti saa afofi ɛyɛ nɛ yɛpa ho tumɛn saa na ɔno nso wɔbɛtena ɔmanam mu na ne werɛ fi ne pa a wɔbɛyɛ yɛ a ɔno to aso Yura, I'm sure, Norma, when you start doing so possible. Nanano, Kakra Americans, Yareshesa, or Sega, na in Krafokam, a Krabi Fokam, in fact, Fokam, and the Southern States they come, na yet in Asantefo, big boy near, and no one they would be a word of a big dear Changwahano. Next, I said. Akanifuna a wɔkɔ ɔsɔɔsa no wɔyɛ ade papaapa na ɔsa so yɛ nkwa ne pa sɛnea yɛahyehyɛ Akuapem abɔnten nifa benkum kuroti gyaase no na ɛwɔ ase ɛnyɛ sɛ yɛ din kɛkɛ na wɔn sɛ yɛkɔ saa deɛ yɛhyehyɛ na yɛkɔ ɛnu ti ni America ne se yɛn na yɛn nso yɛ kɛkyi ne yi yɛn nso dɛn na yɛreyɛ na yɛkyerɛ sɛ ampa yɛbɛsi yɛn na yɛn gya no ɛnɛm yɛfrɛ yɛn ho saa ahemfo mmoa bɛn ɛna yɛn wura te ha yi yɛde rempo ano ɛyɛ benkum ɛyɛ nifa ɛyɛ gyaase ɛyɛ kuroti so sɛbi yɛfra toma yi kɛkɛ ne abɛtena ne ahyehyɛ ne yɛde yɛn ho bɛkyerɛ na yɛbɔ yɛn ho safoyene wɔyɛ ankasa yɛ nyansa ne nimdie mu a yɛde bɛbɛ bibi abue kotoku ɛnyɛ saa na ɛte no nea yɛtee no na kyerɛ sɛ ɛyɛ ɔso akannifo bi ɛna ɛbɔɔ sa ɛkyerɛ sɛ yɛmfa ne sɛ yɛnso sɛ ɛna ɛnɛ ne ka wo yɛnya so mfa so a ɛnɛ yɛde no hɔ aboa ɛho yi ɛno nti sɛ me no te ha na ne America ne si so mpa ne ahobrɛase a yɛmpanyimfo de soe no moma
deɛ sɛ fata biara no wɔnyɛ na okrakoma mfa into abɛfra na America bi obi si dwumadi a yɛbɛbi ehia ahoɔden ne yɛ nipa baako ɛyɛ nyinaa kwankyɛn nso ade bɛyɛ fa sika ɛna yɛde yɛ ɛbɛbɛ yi yɛbɛka foto ama abakanfo na ebi asoɔden biara so yɛayɛ krado sɛ deɛ wɔbɛka si yɛn nyɛ no yɛbɛyɛ osuafo mɔmɔ yɛ mmɔ yɛn ho ɔyɛ ewu baabi a yɛhyehyɛ sɛ ne yɛbɛtena ase a na yɛyɛ fɛ nanso wɔka sɛ o fa bibi bra na nya ahoɔden ne yɛmfa yɛ bibi na nso ho a na yɛtwitwi yɛn ho menyɛ bi sɛ saa deɛ ne nam yɛ ɛno nti saa asapa no a wobɛkae mɔmɔ yɛ nso yɛtwa saa asapa no bi na afei nso mɛsrɛ yɛmma nkum a wɔba no mɔmɔ yɛnyɛ kasaba bi kyerɛ wɔ ɛnɛ yɛmu sɛ yɛama ne nyamammerɛ no ɛresɛe ɛsɛ wɔrehwɛ suatra a ɛfi western countries nneɛma bi a yɛnyɛ ne ha ɛnam social media so na wɔresua na wɔrepractice ɛnɛ ntadehyɛm kasɛm nantim obunim fɛrenim saa nneɛma no nyinaa yɛ adeɛ a sɛ yɛanteɛ yɛn ma no a baabi a yɛdua a yɛrekae yɛne nanom yi menyɛ meni sɛ wɔde wobɛdi wɔ mu ɛbɛdi hɔ no na akɔdanse ka no yɛtuo ɛna wɔtwe nneɛma a yɛbɛdi hɔ sapa a yɛnam yɛbɛdi hɔ no wɔbɛsɛe no nyame osuafo nyame ka atwa to no sɛ yɛhwɛ na ɔsa no kuruyɛ wo ntiase wo ahobrɛase wo ɛno nti mu yɛ nyinaa fa korɔyɛ obu ahobrɛase asomdwe ɛkyikyi wuraman ne wuraman fa no so me away some share yeah Now, education
ɛyɛ ade yɛ nyina papaapa nananom ɔsɛ deɛ ɛwɔ daro tan no na wɔsɛ ɛba foforɔ na wɔne mu ma ade yɛ bisa yɛ mma ne yɛ mmarima ne mmea esua de nsu nti sɛ wokɔ kurokuro so ɔkele data result a ɔsɛ deɛ woyɛ bɛbɔ ebi ma adesua yɛ wɔ animade yɛ wɔ wɔbrɛ ne lɔre ɛyɛ bɛka asafo ɛyɛ akokɔdɛ asafo yɛ bi papa ɔsɛ deɛ wɔyɛ ma education yɛ adeɛ a yɛ yɛ papa sɛ sɛ wowɔ fie na wɔsɛ wɔrehwɛ wɔn mma na wɔkɔ sukuu a daakye na wonyinaa na wɔrehwɛ wɔn sɛ ɛkɛ yɛ social media mu a ɛnkyɛ koraa yɛ na wɔsɛ aberante bi atwitwa ne maame ade ntia ɔsɛ ne maame ahwɛ na ɔkɔ sukuu enti ɔni adwuma biara yɛ ɔhɔ ne dɛm mo mma saa asɛm yi nsi wɔ kwamma mu saa anniversary a yɛreyɛ yi ɛsɛ mo ma yɛfɛ education yɛ di priority ɛyɛ no mpo nano ogu papa biara ni kwamma mu na so yɛmma mmeawa ne mmarima ngu ade ɔnsuo tumi biara na wɔkasa wɔ baabi a sɛ wogyina hɔ a ɛnsɛ wo sɛ bɛfi moma yɛ mmoa ɛyɛ ɔba fofo na ɔhwɛ ne ba ɔman na ɛhwɛ obi ba nti ɛtumi boa na yɛtia yɛn mma mmarima ne mmea na woba mma yie a ɛyi ma yɛn nyinaa na ɛto sɛ bi ɔsɛ adeɛ ɔ wɔne university no enti wadwene a wɔwɔ wɔ ho ma yɛnya investors wɔkɔmma mu ɛna mefrɛ ahemfo sɛ momma yɛ release lands ma wokɔmma mu na ɔpɛ sɛ ɔyɛ biribiɛ wɔsima yɛ ɛnyɛ inaugurate the celebration of 200 years of Odwira jẹ́bi sẹ́ yẹ ká yà bá yìí yẹ kọ́ yẹ sáà kẹ́yìn bẹ́ẹ̀ kọ́ akọ̀mọ́ yẹn yẹn mọ̀ wọ́n ní ìdí bàbá ó sì àlẹ́ yọ yẹ máa wó yẹ wá sí sẹ́ wọ́n bí sáà ìdíyẹ yà bá yẹ fẹ́ ká tó ma jọ láti àtọ́ wọ́n yẹ ká nkwa yóò kó kó ní àwọn bí fẹ́ bá mi àwọn ní apàtàkó lẹ́nu. Na ọmọ yẹn ọtọ òní àná pàtàkì ìlànà ìṣíà ìṣíà ìgbẹ́ni ìlànà ìṣíà ìṣíà ó pèsè ọyẹ ògàmbá lọ ìlànà ìṣíà pàtàkì ẹni ìṣíà ẹgbó ẹhwẹ ànyàbẹyẹ no àyẹtọ àkókò àmì ìlànà ìṣíà. Ìwọ ọkùnrin àpẹẹrẹ ó gbàgbẹ́nu ha yɛbɛsrɛ na ɔho ampanyin ama nipa baako na ɔno nso abɛka biribi ɛde akyerɛ nti saa bere yi a awasane ɛna wabɛsi wɔ anɛ mo yɛmfa nsɛmbɔ kɛse nhyia na n'afa ɛne sɛ fi mfe ɔha ɛdi 200 years na ɔho ate ase ofori ɛgbadi ɔwɔ ofori ɛgbadi na wamɔ ɔkɔma na ɛnyɛ ofori ɛgba nyaase tiraa ne sɛ ɔfrɛ na ɔtɔ ɛnuyo
akɛse sɛ gyina kare nyinaa ne nso nyinaa ne nnɛ na yɛma ɔman ɛne ɔsadeɛ yɔ afehyɛma sɛnea nana bɛde ka aka no 200 years is a long journey. Why what? Enti ɔkopa ɔkwan no yɛde ha bɛbi yɛn bɛbi na ɔkopa no so nyame na ɔko me nipa ansa na nipa ako nti ɔko a yɛ nana no kɔnyɛ na ɛbɛdu ɔsɛ yɛyɔ anim na ɔsɛ bɛdi ne 200 years no ɛgye sɛ yɛda asɔfo nso yɛbɛgyina n'akyi de ne I can assure Nana say yɛbɛgyina n'akyi ɛnyɛ June July na mo fi nda a yɛka sɛ the prayer has started na yɛnko no anɔpa nko a yɛbɛko no awia akɔra anadwo yɛako asrɛ Awurade tumi na ahoɔden abɛdi n'akyi ɛne mmɔma n'akyi na sɛ 200 years yi ayɛ successful na yɛ peaceful so na yɛdi kan bi hyɛ ne bɔ sɛ nyame aka ato so sɛ n'ahenni no ebi di hene wɔ dɔkumɛnti na sɛ nyame ahenni yɛ hene wɔ ha ma nipa hyehyɛ ne nyina ma nipa mpam ɛmɛm na mo mesrɛ a mesrɛ ma asɔfo nyinaa sɛ nana nyinaa bɛgyina ɔsa bɛbi akyi na sɛ nipa ne kɛse yɛredi asobi mu yɛwie a yɛde ne ma ɔne Awurade Awurade hyɛ ne yia goodwill message ɛne mo gama ɛfa 200 years no yɛn nyinaa de sɛ bɔ bɛhyia asɔfo nyinaa wɔ pɛn na wɔbɛka biribi ɛde akyerɛ ogama yo wɔkyɛ abɛde da ase ɔsi adeɛ yɔ akyɛ abɛwɔ yo obi ti àwọn ato pɛni ka ɛfɛ hyia mu a wosi bi gyina asɔfo a ne ɛna ɔbɛ kasa yɛ oga bɛ kɛ da na ama sɛ ɛti sɛ bi gyina asɔfo a ne ɔbɛ kasa yɛn asɛm ti àwọn ne sɛ ɛyɛ 200 years ɛda yɛ mu ɛyɛ asɔfo a wɔ ha wɔn atu wɔn esi hɔ sɛ wɔn so wɔn bɛ dɔm na amaa ni biara ɛne abapasɛ biara atɔ nsu no wɔbɛkɔ akɔhwehwɛ na wɔde adɔbra obi apɛ eti yɛbɛsrɛ divisions na wɔn ha ne nyinaa no obi biara wɔbɛka yuda ɛwɔ kuro no wɔbɛboa ama wɔn abɛka yɛn asɔfo no ho na abapasɛ wɔn atɔ nsu no yɛtu na yi ala ne yɛde aba adɔboa ama ato na abɛka esi akɔ ne mu yɛ nim koraa no yɛatete abapasɛ bi bɛ sɛ yɛ nkɔkɔ kurom a yɛ wɔ baabi a wɔfrɛ no si Kumase na saa Kumase no ɛwɔ asɔɔdan n'akyi hɔ yɛnti asa nipa no a wɔte hɔ ne sɛ ɔkom ɛyɛ akantama nsu no yɛde asantefo no di ba bɛtena hɔ ma ama ne nea ɔmabrɛ a ɛwɔ nea yɛgye yi hɔ no wɔbɛkyerɛ yɛn nti yɛyi mo ne nneɛma a yɛno bɛ asu hɔ ne ahwehwɛ ne yɛde aba bɛka na amatu no abɛɛ no ayɛ krabɛhwɛ mɛda mo ase ogama nso wɔtete no wɔde asuma ɛka ho bi ɛna wɔde tete ogama na yɛka nyinaa na yɛn abosomfo a na yɛn akɔmfo a yɛde asuma nam no wɔsoma nka biribi a na nɔɔsim kasa yɛ ɔkɛ sɛ afei yɛnya sunsun biara ɛne nti yɛwɔ nana akɔmfo baako a ɔbɛgyina asuma nyinaa yɛ akɔmfo nyinaa nan mu na ɔno nso aka biribi ɛde atoro ka mu na bere nana akɔmfo bɛɛ mu yɛn mo yɛ sɛ ɛbɛnhyia akwa School no, or the Kakra can be me make us say, yeah, pencil, yeah, follow you up one ever home, yeah, the pen, and soon ever home. Into the GT and say,
NCP, nti yɛbɛsrɛ mo sɛ momfa akɔmfo momfa yɛn nso yɛnhyɛ mu na me nuanom akɔmfo me maame me nananom akɔmfo yɛbɛsrɛ mo ne sɛ momma yɛnkorakora yɛn ho yie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi ne yɛ ahemfo anante all over the world, the diaspora community, on behalf of the Akuapem, I say Odwira is home for you. All of you should come home this year. Let's celebrate Odwira because Odwira belongs to the Akuapem and they are Bidi kanka Jumaso Nano Simuso Bidira had Oboso Sela to Odwira 200 years secretary. Bidi kanka yɛ wɔ bɛyi ni o government mu ha yɛ campaign a wodi akɔten paa wɔn tu mu akyɛ sɛ oyi baasa na wɔyi na nkan ya na yɛhyɛ dɛ ɛho wɔn a wotu wɔn kyɛ papa papa yi dwuma bebree ɛpo sɛ ɔwɔ kuro a ɔwɔ so ɔhwɛ so no o government mu ha bi biara a wɔbɛfrɛ biara ɔde ne ho hyɛ mu na ɔbɛyi saa secretary a wɔtu yi ɔno na ɔyɛ ɔda ano na ɔbɛba na ɔabɛda kuo a wɔnante wɔn a anaasɛ committee a wɔn na ɛda saa yi ano no yɛn nyinaa de nsɛmɔ ɛbɛhyia nana ɔpare kwaafo na ɔabɛda secretary no ɛdi akyerɛ Your Chinese leaders. Sɛ yɔ akyea ne wɔ hɔ yɔ ɛpakyɛ ɔbɛma ato lewura ɛne ne nananom apakamfo yɛdi kan yɛgyina nneɛma no mu ada wɔn ase sɛbe Akuapemfo yɛdɔɔso ahemfo yɛdɔɔso ɛne yɛn ahemia yɛgyina ha yi anaa yɛwɔ ha yi yɛn a wɔtena ase yɛn nena ɔkɔmfo a wɔabɛ pɔtɔ ɛwɔ ha yi yɛ and I stand to say my dear ɔkɔmfo thank you very much. Yɛn nyinaa mu no ɛyɛ wɔn ɛna wɔkaa wɔn adwene ɛbɔ mu na wɔtoto yi ɛna ɔpaw ɛyɛ nipa baa bɛɛsɔm a this time no wɔfɛ bi fi every division ɛtiri gyina ahɛyɛ na mesrɛ na mada wɔn adi ɛpamɔkyɛw yɛwɔ yɛn nuabea ɛyɛ madam ɛgyerewa Pastor Nicodia, no idea. Yo, what is the idea of register? I told you, what is the one? And there were Nana Manco, Menco, I don't forgive me, please. Menco, Actually, you want it, Ayana, Technology, Mobile. That's all. Yes. And I'm Pastor Yawo, Nana of sign other day, or no, now representing County election. But only with Yanaka is a border. And you want Nana Kofi SCM, about saying, I'm sorry. Yawanana Pesi Opare, a Senanya, a County division. Sorry, Chelsea division. Napata Yawanana Ufori Kantanka, get there about singing. Or representing Nifan. Representing Adopting Mira and a letter no apakamfo. The Jaha na one of our
madaro ma wogyina mo ni na wɔba bi gyina hɔ na wɔn ahwɛ 200 years Odwira ne entotwe ɛyɛ secretariatship, and I want to draw a line, and yet the committee is just to administer the Odwira. Papa Kasamono, ɛyɛ entotwe simple office eduma ɛno ɛna wɔba abɛyɛ ɛno nti nananom ɛbrepɛ mu ɛne wɔn a wɔn adwene mu no wɔre bɛyi ɛyɛ committee ankasa ɛɛ na wɔn atoto Odwira no nti yɛhwɛ deɛ a na secretarian committee yi yɛba abɛyɛ ɛyɛ odiifu Yohane ɔno odi kan bae ɛna ɔbɛprapra kwan mu ɛma Yesu Kristo sɛ wɔsoma yɛn mmerɛ biara yɛbɛkɔ ɔkasɔfo yɛde ma yɛbɛ na me ase pɛrɛpɛrɛ so yi yɛbɛso a yɛbɛka ntoma kyerɛ ɔman nti ne kame a ma wɔ din na wɔkɛ bɛkyi ɛnɛ da yi ne ɔsɔfo bɔte ne hyɛ bɔ wɔ Awurade ne akɔkɔman anim sɛ dwumadi a wɔde ahyɛ yɛn nsa yi baabi a wɔbɛfrɛ ne anɔpa awia anadwo mɛdi so pɛpɛɛpɛ na mayɛ dwumadi a wɔbɛhyɛ ne nsa yɛn ahyɛnakɔkɔ awunya nti wɔde ba me onyame da ɔba ɛna nkɔkɔ bi mu ɛkɔ sɛ nkɛsɛ na Jesus yɛgyina nwura anim na ɛyɛ dwumadi kɛse ɛna ɔde ahyɛ nsa na ɔyɛ ɔkokoduroni na yɛsua ne nti me committee ɛde sɛbi asɛm bi ahyɛ maa yɛdi kan yɛde to ɛyɛ nana ɛna ne mpanyini anim si ɛnyɛ dwumadi a yɛhu yi ɔno a ɛde hyɛ yɛn nsa merely about a week ɛyɛ dɛdeɛ ɛyɛ ɛnɛ na awɔtwe pɛpɛpɛpɛpɛ ɛna ɔde dwumadi no ɛhyɛ yɛn nsa budget ɛwɔ dwumadi no ho no ɛyɛ committee ya ɛna ɔde wɔn ti ɛbobɔ mu yɛka hyɛ Awurade anuonyam se yankɔ nananom hɔ yankɔ obi biara hɔ single-handedly funded eti committee no ɛtutu a yɛhu ayɛ nyinaa wɔn sɛ media afɔbade a na ɛhyɛ sɛ ɛka abɛfie ɛno committee no afa the secretariat no afa to the tune of over 20,000 cedis. But I have you. Nana, I don't know if you want. Yeah, secretariat. Na yen ye babe ye dua ama committee a madaroma mobile power no. Nia ye kanise. Yese when abofra ko kotoba no obi ahyenesa. Yebe for so 30,000 near their share. The 200 Odwira no yeba be mancheno ase yadamasi. Bribiemo ochese oyoken before. Aussi, c'est le plateau secrétaire. Nase members nimbo etinye ya die won ba se a eyo ni division we want brand new laptop any aboa secretary anything aside the aboa san auto service why are the moving points so more ema but any information what can go to this secretary and say Singa 50
million, and this is guy 5,000 C. Nipa why and then I'm more self from more and more. You don't see. Now we are paying up our and say, you may need on the income now more India the town age. We are over desktop, a computer desktop, more than one time also. And so I say, Apple, you post. Now, secretary, no, actually, you do Juma. Apasa, why? Another person wrote baby, you pay your own, Kaka. Another person, you are now, pay your own, you. Otherwise, you. Why are they? What is that? Will be in a hand. Okasa for a share, walk, something, term, so why you are, boy, you. Security. What was it? 5,000. Can 50 million. No other security. Okuma Kwaya, it's a crying, Momo Selma. Ayo, 2 words I can see, and I don't say, man, also work on one baby and also grab 5,000 in our so security last second. Sabina Obia registrar, Urubia Commander, yes, I can. Yebra, Acton Tesubi, Acton Chief of Staff, Nenum. Yo, and Sana, Urad, Okofro, Osi Agri to Agri, Osi Quetia, also 5,000 or whatever, yes, Saka, and then a mama said, I don't think one lily, no say more. Sabi, we'll see 5,000 Ghana cedi, or whatever secretary. Sabi, the senior divisional Queen Mother. Sabi, Akuapem Queen Mothers Association. Also, where Nelson, what a you break one cigar 2,000 in our was secretary. And I'm not as a free man. I probably only a boy instead of share. Thank you, Usher. Osada Shadow Hall. Brother, Benya said, wow, my friend said, I go into that. And then the kind of protocol said, very, very informative. They said the passport information. And then the former branch of the Odwira 200. And then we are only setting the tone for the Odwira 200 IMA celebrate come September 2026. And now I'm about to say, and I'm remember beginning to say, on the 5th day of March 2026, it's movie 5th of March 2026. We will formally and officially launch the Odwira 200 celebration at this very premises. You can say Odwira Ahopaya March that episode you bear Odwira 200 years celebration of Ehutama Ehufina. Sada now Suno Traditional Council meeting Ehufia. It combines our 2 events now on the 5th of March 2026. Sabri, your Paimoka, a municipal assembly, sanitation, you know, a Ochina. These are the 200 years everybody know. And it's your man for Moha, you be a put your kind of woman. Now, yes, we want so. We say, if you are safe here, it's a Jumedi 200 years, now.
asɛm a ɔno te so ne sɛ fi saa bere yi kɔ no wanhwɛ kora deɛ bɛtua so no nyinaa yɛde bɛtua so wɔ ha abɔ mmɔden fie wɔ odua nyinaa wɔ mu no ebi wɔ hɔ ɛne nti obi a obia bi no wofa office hɔ a wobɛnya bi baako yɛ series wɔ ha ɛyɛ 100 Ghana cedi afei ayɛ no fɔfɔɔfɔ nti obiara tii na ɔnhyɛ ne nso. Ago Akuapem. Amen. Ago Akuapem. Amen. Ago Akuapem. Amen. Mijina mira anemu. Damu inasi. Say to suffering. Maba amanaye. 200 years. They call upon Kodeng. Din kunim. Nana no be try. One thing and then yet na him. People call no. Ma wo din kumu. Ye call kuno. Ye nya achedi bebre. And then eno ni yet na so. Very beautiful ahem. I call it a legacy of hope and resilience. Nyayene yentuma mo bana nana no medi ya ya nti afi ya be ya si na se Akuapem anti asiampa ama ma bi na ya anka wo be twa ne se nya ye ke nti ye be twa ama na ye mete me se emfe o hani na ye mu bi wa ha si ye je reincarnation tuwa Nera, na owa. Inti na yesu ye wo he. Ya ka ko asaka ba. Enfio a eda ye ni. Ni already enfi ahasa. Let's continue to preserve this legacy. Yeah. Wada siri eliti bibiye ni obi. Sabi de ebeda na ma chiame na obiga oyimura say you kind na what the kunim wasane